Samuel nwoma a ɛtɔ so mmienu, ti 14. Na Seruia ba Yoab hunu sɛ ɔhene akoma wɔ Absalom ho. Na Yoab soma ma wɔkɔɔ Tekoa kɔfaa ɔbaa nyansafoɔ bi firi hɔ bae, na ɔka kyerɛɛ no sɛ. Dane wo ho oyiyɛni na hyɛ ayiyɔ ntadeɛ, nanso nsra ngo, na yɛ sɛ ɔbaa a ofiri gyam owufoɔ akyɛreɛ, na kɔ ɔhene nkyɛn kɔka saa asɛm yi kyerɛ no. Na Yoab de nsɛm no hyɛɛ n'anom. Na Tekoani baa no rekɔka asɛm akyerɛ ɔhene no, ɔde n'anim butuw fam kotow no kaa sɛ. Ɔhene, bua! Na ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ. Ɛdeɛn na ayɛ woɔ? Na ɔse. Ampa, meyɛ okunafoɔ, me kunu awu, na w'afenaa wɔ mmabarima baanu. Na wɔn baanu no kɔkoo wiram a ɔgyefoɔ biara nni wɔn ntam. Na ɔbaako bɔɔ ɔbaako maa no wui. Na hwɛ, abusua no nyinaa asɔre atia w'afenaa sɛ, 'Yi deɛ ɔbɔɔ onua no ma, na onua a wadi no awuo no kra nti yɛnku no, na yɛbɛsɛe ɔdedifoɔ no nso. Na ɔde rebɛdum me nsram a aka no. Na wannya din anaa okyikafoɔ amma me kunu asase ani. Na ɔhene ka kyerɛɛ ɔbaa no sɛ, Kɔ wo fie, na mɛhyɛ wo ho ahyɛdeɛ. Na Tekoani baa no ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, Me wura ɔhene, me ne m'agya fie na ɛso yi nna, na ɔhene ne n'adwa nni bem. Na ɔhene kaa sɛ, Obi ka wo asɛm bi a, fa no bra me nkyɛn, na ɔrensane nka wo bio. Na ɔbaa no kaa sɛ, Ma ɔhene nkae Awurade wo Nyankopɔn, na mogya ho werɛfoɔ no ansɛe amma no annɔɔso, na wankum me ba. Na ɔse, Sɛ Awurade te aseɛ yi, wo ba nwi biako mpo rentɔ fam. Ɛnna ɔbaa no kaa sɛ, Mesrɛ wo, ma w'afenaa nka me wura ɔhene asɛm bi. Na ɔse, Ka ɛ! Na ɔbaa no se. Ɛnneɛ adɛn nti na woasusu saa adeɛ yi Nyankopɔn man ho? Na sɛ ɔhene reka asɛm yi a, ɔte sɛ deɛ ɔdi sõ, sɛ ɔhene nkɔfa ne nipa a wapam no no nsane mma. Na wuo na yɛrewuo yi, na yɛte sɛ nsuo a wɔahwie agu fam a wɔntumi mmoa ano, na Onyankopɔn renyi ɔkra, na ɔdwene adwene, na deɛ wapam ayi no no, wampam anyi no amfiri ne nkyɛn. Na afei deɛ enti a mebaeɛ na me ne me wura ɔhene abɛka asɛm yi ne sɛ, ɔman no maa mesuroe, na w'afenaa kaa sɛ, 'Me ne ɔhene bɛkɔ akɔkasa. Ebia ɔhene bɛyɛ deɛ n'abaawa se no. Sɛ ɔhene bɛtie na wayi n'abaawa afiri onipa a ɔpɛ sɛ ɔsɛe me ne me ba firi Onyankopɔn agyapadeɛ mu no nsam. Na w'afenaa kaa sɛ, 'Me wura ɔhene asɛm nyɛ me ahodwoɔ. Na sɛ Nyankopɔn bɔfoɔ teɛ no na me wura ɔhene nso teɛ, sɛ ɔbɛte papa ne bɔne, enti Awurade wo Nyankopɔn nni w'akyi. Ɛnna ɔhene bua see ɔbaa no sɛ. Nsi me asɛm a merebisa woɔ yi so. Na ɔbaa no se. Ma me wura ɔhene nka sɛ. Na ɔhene kaa sɛ, Yoab nka wo ho yei nyinaa mu anaa? Na ɔbaa no buaa sɛ, Sɛ wo kra te aseɛ yi, me wura ɔhene, ɛnyɛ sɛ obi bɛmane nifa anaa benkum afiri deɛ me wura ɔhene aka no nyinaa ho. Na w'akoa Yoab na ɔhyɛɛ me, na ɔno ara na ɔde nsɛm yi nyinaa hyɛɛ w'afenaa anomu sɛ, Ɔbɛdane asɛm no ani aka nti na w'akoa Yoab ayɛ saa adeɛ yi. Na me wura ɔhene yɛ onyansafoɔ sɛdeɛ Nyankopɔn bɔfoɔ nyansa teɛ, na wahunu deɛ ɛwɔ asase soɔ nyinaa. Ɛnna ɔhene ka kyerɛɛ Yoab sɛ. Hwɛ, mema wo kwan, kɔ na kɔfa aberanteɛ Absalom sane bra. Na Yoab de n'anim butuw fam kotoe, na ohyiraa ɔhene. Na Yoab kaa sɛ. Ɛnnɛ na w'akoa ahunu sɛ manya me wura ɔhene anim animuonyam, sɛ ɔhene ayɛ deɛ n'akoa aka akyerɛ no. Na Yoab sii mu kɔɔ Gesur kɔfaa Absalom baa Yerusalem. Na ɔhene kaa sɛ. Ma no mmane nkɔ ne fie, na m'anim na ɔrenhunu. Ɛnna Absalom mane kɔɔ ne fie, na wanhunu ɔhene anim. Nso Israel nyinaa mu, obiara ho nyɛ fɛ sɛ Absalom, na ɛma wɔkamfo no sɛ, efiri ne nan ase kosi ne mpampam, ɛdɛm biara nni ne ho. Na sɛ woyi ne ti nso daa afe duru a woyi, efiri sɛ ɛyɛ nneduru a woyi. Na wɔkari ne tirinwi no a, ɛyɛ nnwetɛbena ahannu ɔhene abrammoɔ so. Na wɔwoo mmabarima baasa maa Absalom ne ɔbaa baako a wɔfrɛ no Tamar. Ɔyɛ ɔbaa a n'anim yɛ fɛ. Na Absalom dii Yerusalem mfeɛ mmienu, nso wanhunu ɔhene anim. Na Absalom soma maa wɔkɔfrɛɛ Yoab sɛ ɔrebɛsoma no ɔhene nkyɛn. Nso wampɛ sɛ ɔba ne nkyɛn. Na ɔsomaa ne mprenu soɔ bio. Nso wampɛ sɛ ɔba. Na ɔka kyerɛɛ ne nkoa sɛ, Monhwɛ, Yoab afuo wɔ me deɛ ho, na wɔwɔ atɔkoɔ wɔ hɔ. Monkɔ nkɔto mu gya. Na Absalom nkoa no kɔtoo afuo no mu gya. Ɛnna Yoab sɔre baa Absalom nkyɛn efie bɛka kyerɛɛ no sɛ, Adɛn nti na wo nkoa de ogya akɔto m'afuw a mewɔ no mu? Na Absalom ka kyerɛɛ Yoab sɛ, Hwɛ, masoma ama wɔaba wo nkyɛn sɛ, 'Bra ha, na mensoma wo ɔhene nkyɛn sɛ, Adɛn nti na mifiri Gesur mebae? Ɛyɛ ma me sɛ anka meda so mewɔ hɔ. Na afei mɛhunu ɔhene anim, na sɛ ɛso bi da me so a, ɔnku me. Ɛnna Yoab baa ɔhene nkyɛn bɛka kyerɛɛ no. Na ɔfrɛɛ Absalom, na ɔbaa ɔhene nkyɛn, na ɔkotow no de n'anim butuw fam ɔhene anim. Na ɔhene fee Absalom ano.